wo nsa ayɛ titiritii anaa emu ayɛ duduudu ama wontumi mpagya. Sɛ ɛyɛ yadeɛ nko ara na ɛreteetee wo ɛfiri wo ti bɛka wo nan ase na worepɛ ayaresabea a ɛde nokorɛdie bɛsa wo yadeɛ deɛ a, ɛno ara ne 21st Clinic. Mennim anammɔn dodoɔ a woatu ɛfa wo yadeɛ ho. Ɛyɛ nokorɛ sɛ wode wo yadeɛ akyini akyɛ, nanso ka w'akoma to wo yam, ɛfiri sɛ 21st Clinic yɛ ayaresabea a ɔretwɛn wo na wagye wo afiri wo yadeɛ nsam. Wɔ Ghana ha, yɛwɔ nkorabata no bebree a ɛbɛn wo wɔ baabi a wowɔ biara. Yɛwɔ Accra, Tema, Dome, Kasoa, Takoradi, Tarkwa, Obuasi, Koforidua, Nkoranza, Techiman, Berekum, Goso, Sunyani, Dwaboso, ne Kumasi. Yɛyɛ adwuma ɛfiri Dwoada de kɔsi Memeneda. Holidays nyinaa no, yɛyɛ adwuma. Frɛ yɛn ɛwɔ 0540 311 311 na yɛnkyerɛ wo yɛkyerɛ kwan no yie. 21st Clinic anaa Clinic of your time. 21st Clinic, still the sciatica expert. Still the sciatica expert. 21st Clinic abusua, yɛama mo nyinaa mo adwo, ada mo ase. Oto ase ntini na ɛtwetwe woɔ, wo deɛ no yɛ wo ya, etutu ɛfa wo srɛ mu saa na akɔ akɔgya asi wo nantini hɔ deɛ a, na yɛkamfo 21st Clinic 15 branches yɛ a wabiebie wɔ mmarima fanan nyinaa no, ɛna ɔse bɛhwɛ na wɔnom ntumi mmoa wo sɛ bɛyɛ a wo nso no wapɔmuden ho nsɛm no ɛbɛsi pi asi ta. Abusua, yɛgye di yie sɛ wo mpom yɛ, sɛ nyɛ koraa no a, yɛhyɛ wo bɔ sɛ Healing Point dwumadie yɛ a ne berɛ aso a yɛde ba abɛsom woi no ɛnkɔ awieɛ no, na ɔdomfoɔ no afa yɛn so ama apɔmuden so ayɛ wo kyɛfa. Me din de Ɔhene Yere Maame Akua Yeboah Asiamah. Kwasiada biara nonsia ne bɔpɛɛ mu a na yɛkɔ Sompa TV so, afei Thera One TV so, Sompa 93.1 FM, Sompa 98.9 ɛna Sompa 90.7 ɛne other affiliate station na Healing Point dwumadie no yɛtumi de aboa wo sɛ ɛbɛyɛ a wo nso mpɔmuden ho nsɛm no biribiara bɛkɔ yie. Abusua, Dr. Sixtus abɛka yɛn nsa ɛnnɛ. Last week ne nua Dr. Yusuf Salifu ɛna ɛbɛtena ase ɛma yɛfunu mu yaw, abdominal pains no, wɔde emu nsɛm ɛbɛdan yɛn, na sɛnea sɛsɛ yɛadane yɛn nsa afa ne nti no, ɛnɛ Dr. Sixtus ɛsa de yɛbɛwura mu kakra na yɛafa mo nso mo calls. Wokɔ sa wowɔ ebi adwenkyerɛ bi na wowɔ biribi a wopɛ sɛ wobisa a, yɛbɛma ho kwan na nso wafrɛ. Time no so a yɛde ma no ɛbɛto dwa na yɛtumi abɔ ɛde akɔ yɛn anim. Doc ɔdaro mama me mo akɔ aba. Yeah, me gye so. Pakyɛ, ɔho te sɛn? Me ho yɛ paa. Ɔho ayɛ fɛ. That's. Fugu wei deɛ kama, ɛkɔ yie. Na Accra branch hɔ no te sɛn? Oh, ɛhɔ yɛ, ɛhɔ yɛ bɔkɔɔ. Yɛda Awurade ase. Baabi a manager Daniel, yɛfrɛ no Mr Daniel Opoku Agyeman, ɔno ne director yɛ a Healing Point dwumadie yi ɔdirect. Yɛkyea no papaapa. Yɛ ne yɛnkyea Dr Blessed Foster. Doc, last week wo nua Dr Yusuf Salifu ɛde yɛ bɛwura mu abdominal pain sɛ ma sɛ yɛfunu no koraa wɔ mu nkyekyɛmu ne adeɛ. Wɔkyerɛɛ dodoɔ naa ebi wɔ hɔ a ebinom anya kwanya ntie wansa amfa nwie papa. Nnɛ wode yɛ bɛfam na wosaa de yɛakɔ akɔ wie na wokasa na eduru baabi a yɛakɔ callers no nso na yɛakɔgye wɔnom nso ɛdeɛ abɛka ho. Nti no yɛkasa abdominal pains a, wadaroma nso nte aseɛ mu no sɛn ɛna wosi fa no? Okay, deɛ adi kan, me de nkyia bɛma Sompa tiefoɔ nyinaa ne hwɛfoɔ nyinaa. Na sɛ yɛka abdominal pains a, ɛyɛ yɛfoyale a ɛha nnipa bebree. Na yɛfoyale no, wohwɛ a, ɛyɛ sign a ɛkyerɛ sɛ biribi ɛnkɔ yie ɛwɔ nipadua no mu. Yes, ɛyɛ sign a ɛkyerɛ sɛ ɔyɛfunu mu no, organs bi ɛnkɔ yie because there's a disorder anaasɛ inflammation anaasɛ biribi ɛɛkɔ so a ɛwɔ any of organs a ɛwɔ ɔyɛfunu mu ɛna ɛma pain no ɛba. Nti sɛ yɛka digestive tract ɛɛ ɛɛ system a, digestive system a, ɛfiri wɔnum ɛkɔsi baabi a wɔkɔ toilet, ɛfiri ɛɛ ɛɛ wɔkɔ toilet ɛfa. Na ɛkɔba sɛ onya pain bi ɛwɔ yɛfunu mu a, mostly no ɛyɛ ana yɛyɛ interested sɛ yɛnhu the location baabi a pain no ɛwɔ ɛne the intensity of pain no, pain no sɛn na esi teɛ. Na yaw no sɛnea esi teɛ. Yes. Nti yɛtumi hu saa nneɛma wei nyinaa, ana afei deɛ nso nneɛma a ɛtumi trigger ma yɛfuyale wei no ɛba no, ɛyɛ a na ɛho hia sɛ yɛnya saa information wei ne yɛtumi fa so ɛden ɛboa wo. Ɛno nti na last week Dr. Yusuf na ɔrekyerɛ mu locations a ɛwɔ ɛyɛ mu a ɛbɛtumi ayɛ ɔyɛ a ɛwɔ sɛ wotumi hu the organ a ɛwɔ hɔnom a ɛma saa haw no ɛba. Yes, na yɛhwɛ yɛfunu mu kyekyɛmu a, last week yɛka four na ɛwɔ mu boro saa, ɛyɛ different different nine, but four ɛna yɛ ayi a ɛyɛ simple one a yɛbɛtumi ayɛ ama obiara den Doc, ɛte ase. Before sɛ kafra sɛ mewura mu, before sɛ yɛbɛkɔ yɛfunu no mu nkyekyɛmu no, yɛpɛ sɛ yɛhu types of abdominal pains na ɛwɔ sɛ de na wosi kyerɛkyerɛ yɛm sɛ Doc ka biribi dull and constant. Yes. Ba ɛne yɛfrɛ n sɛ colicky ne adeɛ bi ɛdɔɔso. Fa yɛwura mu Ɛdɔɔso. kakra na atiefoɔ no Ɛdɔɔso. so. Ɛno no ɛkɔ with the kind of adeɛ a ɛde pain ne ba. Nti pain ne bi wɔ hɔ nom a ɛyɛ very dull, wɔn hyɛ da ntene kɛseɛ saa. Ebi nso wɔ hɔ a ɛyɛ very very sharp, ɛkɔma acute abdominal conditions. Ebi ne appendicitis. Ɛkɔkɔyɛ acute condition a ɛsɛ ɛne ba no ɛba all of the sudden. Ɛba nso a, ɛba with some kind of severe sharp pain. Na ɛsɛ ɛ ɛ ano ɛnam. Ɛno ɛnam. Asɛ biribi twa etwa wɔ yam Biribi no. ɛtwa wɔ yam no, ɛno yɛ acute pain no. Okay. Ɛna nso ɛsan so wɔ bowel obstructions a ɛyɛ sɛ oyɛfunu no ayɛ den asi. Nti sɛ ɛkɔba sɛ biribi aba intestine tumi twist, ɛtwist a ɛma asi. Nsono no biribi Yes, tumi ɛtumi twist. ɛkyia Ɛtumi anaasɛ twist. biribi ɛkyim no. Ɛkyim no na atwist, nti ɛtwist saa na Na kwan ɛma na si. Yes, ɛma sharp and severe pain. Then with the dull dull ones no, mostly no indigestion ɛtumi ma wo such a dull pain. Ebi a woyɛ obi a wodi dwane voraciously a, sɛ wonto bo ase ɛɛdi dwane na banku na wate mu mmienu baako banku Twitwa na kɔntɔmmoa Yes, kɛseɛ akɛseɛ. Ɛkɛseɛ na ɛkɔ a, wobɛtumi ada na wobɛsɔre na indigestion no ɛnkɔ yie. Nti saa digestion ankɔ yie a, wobɛhu sɛ wobɛfeel such a dull pain a ɛkɔ so a wonhyɛ da ɛntene papa. Yɛwɔ ulcers ɛne other inflammation a ɛkɔ so wɔ yɛfunu mu a ɛbɛtumi ama ɛno nso pain ɛɛdɛn Aba. ɛba a wotumi feel some kind of piercing pain as if sɛ biribi ɛna ɛkɔ so anaa yɛfrɛ no throbbing pain. Ɛno ne burning sensation. Yes, no hɔ ɛne no. burning sensation ɛna ɛkɔ. Mostly no, wowɔ ulcer anaasɛ wowɔ any bowel inflammation a Gastritis ne ade. Gastritis ne peritonitis a, ɛtumi ma wo such pain no. Piercing as if sɛ yɛde biribi Paneɛ ɛyɛ den, bi wɔ wɔ. ɛwɔ wo. Nti with that no, wotumi feel koraa wɔ w'akyi. Nti ebi tumi ka sɛ mekyi dɔmpe no, mefeel pain wɔ m'akyi. Wobɛkɔ ara na wobɛkɔ kɔyɛ X-ray na yɛsi n'akyi dɔmpe no biribi ayɛ okay, bɛn wobɛtire so bɛkɔ no na nipa no ɛwɔ ulcer. Nti saa ulcer no tumi ma piercing pain a wobɛfeel no wɔ w'akyi. Yes, ɛno no yɛ some of the pain a wobɛtumi adescribe ama yɛtumi ehu sɛ wo pain no sei na ɛsi teɛ, ɛne intensity no ɛnyɛ pɛ. Those that are having chronic abdominal pains no, ɛyɛ ana intensity no sɛ na ɛnyɛ severe, ɛnyɛ kɛseɛ te sɛ deɛ ɛwɔ acute one no. Kae sɛ me se wei no yɛwɔ kyekyɛmu, yɛwɔ acute one, ɛna yɛwɔ chronic, ɛna ɛwɔ intermittent. Intermittent ɛyɛ deɛ aba ɛyɛ yɛ pain no ba kakra na atwa na asan den aba. Aba. But with the chronic one no, ɛyɛ adeɛ a ɛwɔ hɔ aboro 3 months na o feel pain no. But with the acute one no, ɛno deɛ start all of the sudden. Ɛno no, most of the time no, yɛ ana akɔ akɔyɛ emergency case. Nti wowɔ acute abdominal pain a, ɛho bɛhu na health workers no, they are rushing around sɛ ɔmo bɛtumi na ɔmo ayɛ den, ɔmo aboa wo ntɛm sɛ ɛbɛyɛ a ɛn ɛn ɛnkɔfa a different issue bi ɛnyɛ den ɛmma. Ɛmma. Because ɛkɔba sɛ o spleen ɛna rupture a, if you have such a ruptured spleen a, ɛma wo severe pain a you can't withstand it. Yes, anaa pancreatitis. Pancreatitis no, ɛno yɛ inflammation of the pancreas. Ɛno nso yɛ adeɛ a ɛde severe pain ɛdɛn ɛba. Nti wonya some of those cases a ɛyɛ acute one, ɛyɛ more or less like emergency cases a ɛwɔ sɛ yɛhwɛ. With the chronic one no, ɛno yɛ adeɛ a wo ne ne na yɛ dɛn ɛwɔ hɔ, condition wɔ hɔ dada, but ɛwɔ mu a wote ne nka ɛna biribi na yɛ a ɛtrigger no. Nti a meka sɛ ɔsɛ ehu adeɛ a ɛtumi trigger ma o pain no yɛ dɛn ɛba. Ɛba. Maybe wowɔ peptic ulcer, wɔ peptic ulcer wɔ hɔnom a, maybe wakɔdi spicy food bi a ɛma yafuyalɛ no yɛ dɛn Ɛba. Nti some of those cases no, gye sɛ ɔnyɛ bibi na atrigger pain no ansana aba. Nti biribi ankɔka ne deɛ a, Wɔka na yaw wonte no hwee. Nti mma. Yes, ebi mu tumi wɔ ulcer na ɔnim sɛ ɔwɔ ulcer. Nti wobɛyɛ test na wokyerɛ no sɛ ɔwɔ ulcer na ɔse me menni ulcer because nipa no bɛdi nkyinye, ɔbɛ argue because ɔho biribi a ɛkyerɛ sɛ ulcer yɛ den ɛwɔ mu, because before sɛ wafeel pain, gye sɛ biribi ɛna bɛkɔ kɔka no ansa na wafeel pain no, anaasɛ ɔho sɛ ɔwɔ ulcer. Ɛnte saa deɛ a, ɔho sɛ ulcer ɛwɔ hɔnom. Okay. Abusuafoɔ, Dr. Sistus, 21st Clinic, Accra branch ɛna wɔfiri aba. Last week ne nua Dr. Yusuf Salifu yɛ ɔno nso Kumasi branch ɛhwɛ overseas no baeɛ na yɛfunu mu yaw yɛsi egu mu ahodoɔ, ɛna ɔno nso de awura mu kakra no na yɛsɛ yɛwɔ Da and Constance. Ɛno no wobɛhu sɛ ɔyɛfunu bɛyɛ wɔ yaa kɔpem sɛ wobɛhu adekodeɛ a ɛyɛ woɔ na wapɛ ano aduro no, ɛna efira anɔpa kɔpem sɛ ɔbɛda nya adeɛ a ho bɛtɔ woɔ. Ɛna yɛsɛ ɛtɔ da bi nso ana ɛyɛ inflammation, sɛ ebi ahohono anaasɛ kuro bi aba yɛfunu no akɔ baabi anaasɛ baabi na ama no aba saa. Yɛde ekɔ mu colicky pain, doctor nso akyerɛ mu wɔ ha sɛ nom ɛno na ɛyɛ anaasɛ sɛ mpaneɛ bi ɛwowɔ yɛ obi wɔ sɛ meyam wowɔ me, meyam wowɔ me. Yɛsɛ ɛno nso deɛ no, ɛno no ɛba saa na wɔn nsono no mu no, ɛkwan bi ɛkwan na ɛdeda mu no mu ɛsisi a, ɛna yɛ ana yɛsɛ ɛma no ba saa no. Banari nso ɛwɔ hɔ bɔnwoma no, ɛno nso so no yɛ ana ɛtumi ma nneɛma nkɔ yie a, ɛtumi ma yɛyɛ funu, ɛtumi ɛyɛ yɛya burning sensation. Doctor aba abɔ so, ɔse bi wɔ hɔ a ne yɛyɛ mu no ayɛ sɛ dwan yɛ ne adeɛ biribi saa, ɔsa ne gastritis ne ɛyɛ wɔn abobɔ so. Ɛna ebi wɔ nso a wɔte sharp pains paa te sɛ deɛ yɛde sekan anaasɛ asɔ bi twa wɔ yam no, ɛno nso wɔ hɔ. Yɛwɔ crampy, wɔ yam tumi twetwew, crampy pains no nso no, doctors na ama yɛate aseɛ sɛ ɛno nso ɛwɔ hɔ. Ɛna radiating pain, wobɛhu sɛ biribi yɛ wɔ ha sɛ doctor sɛ wɔ bo a, bɛhu sɛ afei na ɛsi wɔ akyi. Ebi wɔ hɔ atumi sɛ ɔyam baabi ɔmfim hɔ na ɛyɛ ɔya, afei wobɛkɔ hospital no na aba abɛsi wɔ abɛti hɔ na ɛsɛ ne nyinaa nso. Ɛno no yɛsi you are your own doctor. Referred pain no nso ɛwɔ hɔ, doctors ɛbɛtumi akyerɛkyerɛ yɛn mu akɔ akɔsi nansa na n'abusua ebia wɔ yɛfunu yadeɛ. Yɛkɔ ahoma no so na yaba, yɛba yɛfunu no mu nkyekyɛmu sɛdeɛ esi teɛ no, Dr Sixtus ɛsan de yɛbɛwura mu kosan bi a wɔ no wode ebisa wɔ ha sɛ nom 21st Clinic doctors no deɛ, ɔmo abɛn mi sɔ deɛ ɛha wɔ bia no, numbers no ɛyɛ 0551 931 931, 0551 931 931, ɛna 0548 931 931, 0548 931 931. Wadaroma, frɛ yɛn baabi a wɔ no ba na mesrɛ wadum wafidie no, radio anaasɛ wo TV set no, wadum no de ama yɛn na wakasa de afa phone no mu. Wɔ yɛfunu mu haw odi hyia bi wɔ bi anaasɛ biribi sɛ abusua, ɛberɛ no nie, take advantage. The sciatica expert, gyeme so, 21st Clinic, hello, medɔfo, te me nka? So sorry, patro ɔsa brɛ mu biem. The sciatica expert. Hello. Hello, the sciatica expert, gyeme so, 21st. Bɔtɔ mi to nka paa. Dum wafidie no na yɛnkasa mfa phone nim. Hello. Ma yɛnkasa mfa phone nim, mesrɛ o. Mpɔtɔ mi to nka. Wodin, baabi akasa firi? Mpɔtɔ mi kasa firi Takoradi. Takoradi, mpakyɛ ma yɛntie o. Mpɔtɔ mi yɛ fun yɛ mi ya paa, na sɛ medidi wie a, medidi wie a, bɛyɛ 10 minutes time no na mi yɛ fun bɛ nunu mi saa. Ɛstart no ɛburu bɛyɛ 2 years. Ɔsɛ woyɛfunu bɛnunu sɛ sɛn? Etumi ebi wɔ hɔ a ɛnunu mi a na mete wɔ mi minim. Ɛyɛ ana ɛworo so ɔka sɛ nunu hɔ a, yɛpɛ sɛ yɛte aseɛ yie. Woyɛfunu no yɛ emu no yɛ wɔ yɛ anaa yɛ ana ɛworo so anaasɛ sɛn? Wɔn sɛ ade nea ɛtia ne sɛ mesɔre anɔpa, masɔre anɔpa no, wobɛhu sɛ mente hwee o, mente hwee ba. Sɛ medidi a, medidi awie na afei deɛ mehu sɛ meyɛ mu no ɛɛ ɛde kɔ me chest hɔnom no, mehu sɛ nunu mi, etumi ɛma hɔ koraa. Mehu sɛ honam na ɛwɔ yɛfunu no so no. Ɛhɔnom colour no korakora no asesa ayɛ sɛ nea nsuhyeɛ bi ayɛ dɛn agu mu hɔnom no. Ɛta sɛ 2 years ni. Sɛ mendidi yɛ deɛ a, ɔno deɛ ɛnyɛ saa. But menya aduane tɔ me yam pɛ, ɛbɛ start. Ɛtumi yɛ saa, wo sɛ na maano koraa ɛduru baabi a mekata koraa ɛnyɛ yie. Na ayɛ sɛ nea bi ahoma bi twitwitwi wɔ me mu saa no. Mate. Doc, wɔ biribi a bɛbisa no anansa na ya? Oh, na deɛ ɔka no deɛ ɛyɛ clear. Ɛyɛ clear. Yes, ɛyɛ. Ɛdeɛ yina no prɛko ma yɛ na Deɛ deɛ ɛyɛ ne sɛ ɛyɛ one of the ulcers. Wowɔ stomach ulcer a, ebi wɔ hɔ nom a kɔm de wa ɛna ɔte pain no. Ebi wɔ hɔ a wodidi wie a, deɛ wɔn a wodidi wie no, hydrochloric acid a produce. Ɛyɛ acid no produce a, then ɛne aduane no, it have to go through a canning process. Ɛwɔ sɛ ɛyam aduane no. Nti once ɛyam aduane no, cardia sphincter, ɔyɛ funu beebi a ɔyɛ funu, ɛyi bi ɛyi round round aduane tumi fa mu ɛkɔ inside no. Saa ɛtumi bɔ fa saa ɛyi no ring na ɛkɔ soro a within esophagus no. Nti ɛno na nti a ɛmu ɔfeel hyehye. Saa hyehyeɛ ne let me say burning sensation a ɔka ho asɛm. Nti ɛyɛ acid ɛna yɛ a ɛma ne ba saa. Yo. Nti yɛbɛkyɛke ulcer na yɛahwɛ. Medɔfo, yɛ akɔ 21st Clinic, Takoradi yɛwɔ hɔ. Yɛ number no 0540311311. Frɛ doctors ne bi sɛsi a na wɔnom ɛnyɛ wo so wae. 0540311311. Medɔfo a wogyina so, mpakyɛw, 21st Clinic. Mpacho, good evening. Good evening. Meka sɛ the sciatica expert, gyeme so 21st Clinic why. Mpacho, you. The sciatica expert. Mpacho, Yɛnkasa, wo din, baabi akasa firi? Mpacho, mekasa fie. Gyina baabi yie ne yɛnkasa wae. Mpacho, you. Mpacho, sɛ ɔwɔ na abɔnten ne yɛ ne ti dɛ ne ase ɔwɔ. Mepakyɛw, saa da ne wo ho biem. Yɛpɛ sɛ yɛtie wo yie paa, but ɛmu twitwa si wae. Mpacho, you ne ne tie. Ɔsoma abɔnten ne yɛ fun ne ti ɔwɔ sɛ Ɛyɛ ana ɔyɛfunu ne wowɔ wo? Mpacho, ɛbɔ ne ti like bibi ne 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 ti ba ne mekyi so keka na ebi hu. Woka sɛ firi he, medɔfo? Apam, mpɛsɛ si Apam. Apam, wobɛn taade wɔn Apam, ɔmo bɛn? But Mepakyɛw, wobɛn he fa? Wokɔ Elimba Kesima junction hɔ, wodu Apam junction a, wofa mbɛfa ne kaa hɔ na wa. Nti Mankesim ne ka. Oh, Mankasim ne Kasoa. Okay, pakyɛw, mate. Wo deɛ no sɛ yɛ ana ɔsɛ yɛ ana ɛtwitwi no? Ɛwowɔ no. Ɛwowɔ no. Ɛyɛ a bɔɔl no na ɛyɛ na Mate, doctor, doctor bɛyi wa no wae. Mpacho. Yɛda ase. The sciatica expert, me dɔfo, gye me so 21st Clinic. Oh, too bad. Hello. Hello. The sciatica expert, gye me so 21st Clinic. Hello. Oh, wotie afidie no a, wobɛ distract yɛ program no, yɛntumi nte wo nka yie. Mpacho, ɔte mi nka? Mete wo nka. Dum dum wo machine no anaa lower no wae ne yɛnkasa mfa phone mu wae. Ah, okay, but you say okay. Mepakyɛw, ae, wo din, baabi a kasa firi? Me de Rita, me kasa fi Spintex. Spintex. Star Rita, mpakyɛw, yɛnkɔ. Mpacho, me deɛ no sometimes ɛba anadwo, ɛba so a asɛ ɛyɛ me ya paa na sɛ ɛma me sɛ ɛma me vomit, but asɛ de nsuo bi ba m'anum style bi. Anadwo me di mako so a ne taa ba anaasɛ sugary food bi. Ɛndra sɛ manda koraa. Mepakyɛw, mate. Doctor bɛyi wa no wae. Mpacho, me da ase. Yɛn nso yɛda ase. The sciatica expert, gye me so 21st Clinic. Mpacho, mate. Bɛyi wa no wae. Oh. So sorry. Oh, mepakyɛw, din, baabi akasa firi? Mpacho, yɛfrɛ me Dina, mekasa firi Kotoku. Dina, mpakyɛw, ma yɛntie o. Mpacho, Dina, mɛntie TV no wa. Mesrɛ mo, mofra yɛ mo lower no ma yɛ wae. Mpacho yɛ, mpacho, me ba ɔbɔ ɛyɛ a ebi me tɛkyɛma so, ebi wɔ me tɛkyɛma so asɛ kuro. Ɛdidi kɔ side side sei ne ɛwɔ mu a na aba n'ani ne tɛtɛma ɛnenam ne tɛtɛma no so te sɛ nsuohyeɛ ɛna ɛtwi gu ne tɛtɛma so. Wadi mfie sɛn mpakyɛw? Mpakyɛw wadi four years. Ɛna kuro ayɛ ne tɛkyerɛma so. Mpakyɛw nyɛ kuro na asɛ ɛwɔ mu a asɛ bi nsuohyeɛ bi na ɛyɛ yi. Ɛwɔ ne tɛkyɛma so. Ɛyɛ a na ayɛ te sɛ dɛn? Asɛ nsuohyeɛ na yɛde agu ne tɛkyɛma so. Oh, okay. Nti yɛ a na ayɛ sɛ deɛ ɛso aworɔ no, ɔho? Ɛɛ, nti asɛ woma no deɛ ma na ɛkɔ, but ɛdu one week no na asan aba. Ɛba side sei a na asan akɔ side sei saa no. Mepakyɛw, ne ne didie te sɛn? Ɔdidi deɛ? Mpakyɛw sɛ? Ɔba no ɔdidi? Ne didie mu te sɛn? Pakyɛw, ɔse na didie mu no sɛn na esi teɛ, Easter dan na? Ɔdidi fine. Oh, okay. Ɔtaa di sugary foods anaa? Mpakyɛ sɛ? Ɔtaa di asikyire aduane anaa? Ae, sɛ woma no sugar, sɛ mema no sugar ketekete koraa a, na adeɛ no aba. Oh, okay. Nti mema no sugar, da a mama no sugar no, ɛbɛyɛ one week no. Nti da a wobɛma no sugar topic ketekete baako koraa no a, na adeɛ no aba no sɛ ma no. Na wankasa wowɔ sugar problem? Dabi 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 dabi. Oh. Me nana me me eh, me me ku me pa ne maame na ɛwɔ diabetes. Oh, okay. Mate. Yɛda ase doctor bɛyi ano ama why? Yɛda ase. Hello, the sciatica expert, Gyemeso 21st Clinic. Ow, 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 ow. Hello, me dɔfo. Hello. Pacho, lower wo TV na na radio no na yɛn kasa why? Pacho Mario no. Wodin ne baabi a kasa firi. Me pacho me kasa fi Accra. Pacho, ma yɛn tie wɔ wo din no. Okay, me pacho me frɛ for me mother. Ɛyɛ na ɔcomplaini ɔse ne from ne to aseɛ de kɔ ne nan ne nantin hɔ. Ɛyɛ na ɛhɔ twetwe no. Wowɔ Accra Ɛna- hefa mpakyɛw? Mewɔ Adenta, but ɔno no wɔ Kumasi, ne mother wɔ Kumasi, nti ebi anka hospital no bi wɔ hɔ a na mama no akɔ hɔ. Oh, ebi wɔ ha dodo. Wɔwɔ Kumasi hefa? Ah, ɔwɔ Tafo. Yee, Tafo ne Ahwea deɛ kwan nwɔ o, ɛna wɔtena hɔ ama sciatica abubu no agu hɔ yi. Pakyɛw nso ɔkyena Nyame yɛ adom a, ɔnkɔ Ahwea overseas, ɔsɛ 21st clinic, why? Okay, nti mpakyɛw ɔkɔ na ɔfrɛ number yi a, obenya mo. Number no, zero, mpakyɛw, yɛbɛwie a yɛde 0540 na ɛyɛ a na ɔfrɛ a obenya yɛn. 0540 311 311. Ah, ɛyɛ a, wa, aha, meda ase sɛ wateɛ. 0540 311 311, why? Yɛda ase paa. Yo, mother. Medɔfo, mepakyɛw the sciatica expert. Hello. Hello. The sciatica expert, Jimmy so 21st clinic. Oh, me say ya ma mo ntie TV no madaroma. Too bad. Doc, yɛmfa nsi ansa. Mesrɛ mo, wo a yɛbɛsɛ abie phone lines no, wo a yɛbɛbie no mesrɛ wo. Wofra na wadum wo TV no, wode lower no ma no nkɔ fam koraa. Ɛba saa na nkɔmmɔtwetwe no atumi akɔ yie. Doc, ayi, deɛ ɔdi nkan deɛ, ɛm sɛ ɔyi no ntakora de, deɛ ɔsɛ ɔdidi wie a, eh, 10 minutes akyi na Na ɔstarte ɛfili. Ɛno deɛ sɛ ma ma yɛyɛ awie. Yes. Mm, apam nso ɔsɛ yɛ a na ayi ne yam no ɛtwetwe no. Ɛtwetwe ɛwowɔ no. Ɛwowɔ no. Ɛɛ na anka mepɛ sɛ mebisa sɛ bi a ne menstrual period anyway ɛba ɛ coincide with ne menstrual period anaa? Sometimes bi Sɛ wɔ hɔ a. ɛyɛ a na ɛhyia. Yes. Nti Okay. most of the time no onya wo menses no a saa ɛ cramps ne wei no nyinaa no ɔyɛ a na wɔntumi differentiate cramps ne saa wowɔ no a Ɛwowɔ. wɔka ho asɛm. Ɛwowɔ Okay. no a ɛno no deɛ you can feel ɛ ɛ wowɔ no a ɛyɛ dɛn ɛkɔ so but with the menstrual cramps no ɛno no ma we can one ɛba with contraction. Okay. Nti ɛno no na mpɛ nka pɛ sɛ meyɛ clear with that as to whether sɛ ɛɛ. Nti sɛ ne na ayi no hyia deɛ anka ɛyɛ normal anaasɛ sɛn? Ae, ɛno deɛ ɛhyia deɛ normal. Ɛyɛ normal Okay. sɛ saa de no. Ɛ menstrual cramps deɛ ɛno anka ɛno ankasa nyɛ yareɛ but just that sɛ ɛno yɛ den dodo a ɛna ɛwɔ sɛ wɔpɛ biribi yɛ. Ah, nti sɛ ɛne no anhyia nso so Ɛne no ɛ? anhyia, ɛne no anhyia a ɛna then we have to look out for a different thing. Yes. Eh, Spintex, Rita nso sɛ yɛ ana eh, ɔno nso ne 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 n'ayi hɔ no ne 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 wɔte yaw paa wɔ yafunu no mu. Ne yafunu no mu. Um, inflammations a ɛkɔ so ɛne aduane most at times no ɛno na ɛde saa haw ɛba. Most at times aduane bi a yɛdi ɛtumi ma um, inflammation ɛkɔ so. Okay. Ɛtumi ma irritation, ɛtumi irritate bowel no. Okay. Ɛma some of those pains no ɛba. Ebi wɔ nso a ulcer anaasɛ any of organs bi no ɛho tumi ka nti um, sɛ ɔwɔ ɔ spin ɛɛ sphincters wɔ ho. Aye. Nti either sɛ ɔbɛkɔ tɛm anaasɛ ɔmbla dɔme. Okay. Na yɛtumi yɛ ne lab na scan a wɔsɛ yɛtwa no na yɛahwɛ ne organs no na make sure sɛ ne kidneys ne ɛɛ spleen, pancreas ɛna ɛɛ ne liver no yɛbɛhyɛ yɛbɛkyɛke ahwɛ sɛ ne nyinaa Ebi yɛ ayɛ intact okay. a Okay. then you pick it from there. Okay. Ɛna sister Dinah nso sɛ ne ba wɔ 4 years, ɔsɛ ne tɛkyerɛma so no ɛyɛ anaa sɛ nsuo hyɛ so aworɔ. Aso aworɔ. Afiri ha ne kɔ ha. Nkwadaa no yɛ a na ɔmo nkyɛke ɔmo duane. Ebi wɔ hɔ a ɔmo yɛ allergic to certain food. Okay. Oye wɔ no ɔsɛ ɔma no asikyerɛ aduane a. Yes. Nti no kyerɛ sɛ ebetumi aba sɛ akwadaa no yɛ allergic to sugar. Okay. Ɛna ebetumi aba sɛ ne duane a akwadaa no bisa sɛ akwadaa no didi aduane bɛn na ɔtaa de ma no. Ebi wɔ hɔ ɔdi just one particular kind of food. Okay. Ɔma ne balanced diet. Okay. Nti ɛba saa ɔtumi lack some of the vitamins, important vitamins a ne body ɛhia. Ebi ni ɛ ɛ ɛ vitamin C. Okay. Nti o taa lack vitamin C a, otumi hu some of those ɛ ɛ kuro a ɛtumi ba w'anum ɛne w'anum otumi hu sɛ aworɔ ɛne ɛ ɛ pain a wɔbɛfeel within our gums. Okay. Nti ɔnkyɛke akwadaa no aduane sɛ sugar na odi a ɛma saa haw ne ba a, then ɔnhwɛ sɛ the way a ɔma ne aduane. Medɔfo, baabi a 21st Clinic bɛn wo biara nso, tu ɔmmirika fa akwaraa no kɔ hɔ na yɛnhwɛ no wae. 0540311311 ɛyɛ 21st Clinic yɛ ma no dɔkɔ pɛ sɛ Ɛhɔ no ɔka biribi. Ne age no 4 4 years no years. yɛntumi nhwɛ no. Oh, okay. Yɛbɛtumi ayɛ assessment deɛ, but yɛntumi ɔntumi nnum aduro ɛma no Ɛwɔ nyɛ hɔ. yie. Yes. Okay. Nti ɔmfa ne herbal nkɔ herbal ne mmoa herbal ɛmmoa ɛmmoa no. akwadaa no Nti 4 gye sɛ years ɔmfa no. no nkɔ na orthodox hospital na na ɔmo ɔmo nhwɛ nkyɛke no na nhwɛ. ɔmo ma no aduro. Mate, wayɛ adeɛ paa. Obi anka wɔnka wo no ɔde kɔgye fans. Medɔfo, the Hello? sciatica expert, gye me so 21st Clinic. Hello? Hello, mpakyɛ wote me nka? Pàṣẹ mi tó nǹkan. The sciatica expert, gye me so 21st Clinic. Ah, mi so me fẹ́ fi ẹ̀fẹ́ sẹ́yìn ẹ̀yìn Nima. Nima, mpakyɛ ɔma yɛntie o. Ɛɛ makɔ mi so mi nya da the same problem. Makɔ hospital hɔ no wɔn ahwɛ mi. So mi ho ntɔ mi, mi ho ntɔ mi. Wokɔ ɛde a same problem no ne sɛn hospital bɛn na akɔɔyɛ a ɛho ntɔ wei? Mekɔ Dɔmi hospital na mekɔ yɛ ɔmo nduro, ɔmo ayɛ mi lab, ɔmo ayɛ mi ɛyi ɛfɛ sɛn massage, everything, but so. Ɛyɛ deɛ problem na ɛha wɔ? Sika na sɛ mekɔ yɛ mi na mede kɔ. Nti wokɔtoa so bɛyɛ sɛn? Oh, mekɔ two times ne ɔmo ahwɛ sɛ mɛda mu nduro koraa mede so nim koraa manom saa. Baa wonim sɛ ɔmo amfa ayi bi aprɛ ayi bi ama wo sɛ bi a 2 days, 3 days bi anka bra bɛyɛ massaging. Sɛ massage no makɔyɛ two times, aka one time. Massage one sɛ mekɔ na meyɛ massage na mentimi nna ɛnyɛ easy. Mpakyɛ massage no ɛyɛ continuous thing, ɛnyɛ sɛ woyɛ one two a ɛno no. Bàtchɛ ɔkwan no ɔmo ka kyerɛ wo sɛ bra bɛyɛ massage ne three times pɛ? Yeah, sɛ three, ɔmo sɛ meba three times. Mekɔ first time ɛna mekɔ the second time ɛna mesa kɔ aka one time anka bɛkɔ so ɔmo ma me nduro sɛ me me nduro me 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 so nnum ankasa. Nti three times So, no me last one ne bɛ ɛbɛwie da bɛyi? Last one there because of say dem say pain, ah, so ɔsɛ ade deɛ ɔyɛ. Daabi, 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 mo na wote pain no sɛ yadeɛ no baabi a ɛhyehyɛ na eyiyi bɛ nti sɛ ɔka sɛ wote pain nti no wonkɔ nkɔyɛ na aka sɛ bi a wakɔ hɔ na still a wo ho ntɔ wa mpakyɛw wonkɔyɛ deɛ wɔ sɛ woyɛ no wadarɔma. Mpakyɛ woba dɔme no adi how Deɛ many me nso ayi ni? mekyerɛ wo no sɛ mekɔ wɔ two times sɛ mekɔ wɔka sɛ bɛ three times. Ɛna ebisa Makɔ sɛ wɔ three wo times. start sɛ ɔkɔ hɔ no wakɔ how many Three ayi? times, three times na aka sɛ bɛsa akɔ wɔ sɛ nduro no nso me nom wie megu so anɛ. Ɔmo se nom aduro no wie ansa na waba massaging no? Yàrá massage no deɛ sɛ continue sɛ mekɔ first one. Daabi, mepakyɛ wotie me. Daddy mpakyɛw wo tie me? Me tie paa. Massage no wokɔ koraa mpo a nka ebia wo kwan na ɛwa ɛna ebia wobɛtoto mu. Nka ɛbɛyɛ doc sɛ yɛkɔ no 2 days anaa 3 days biara. Ɛɛ, deɛ ɔkyerɛ no koraa aduro no koraa meyɛ sure sɛ ne first visit a ɔba na ɔka ho asɛm, ɔnyɛ ɔnyanya 2 weeks mpo. Wonyanya 2 weeks. Wokɔ hɔ no adi sɛn? Wodi nka kɔ hɔ no adi sɛn? Oh, me call first one, the second one, the third, ɔmo ka kyerɛ sɛ me brɛ yi, that is na ɛyɛ follow, ɛyɛ follow on. Mepakyɛ o, wogye first aduro wie no, wogye first aduro wie no, wanom awie ma san akɔgye foforɔ anaasɛ first aduro no a wogyeɛ no a wonya nkɔɔ bio mu? Ehwɛ wo, mehwɛ wɔ TV so na me ne wo kasa yi. Oh. Ɛna mebisa sɛ wogye first one nom wie no, wasan akɔgye foforɔ anaasɛ first one a ɛde ma wo naa na ɔgu so a wonom? Dabi, first one no sɛ ɔ calculate aduro no nyinaa maa me, ɛna ɔsɛ me nom wei mmra massage no. Aha, nti wonya nkɔ w'anim afei na Ɔmo yɛ wahyɛ me ase. massage. It's just less than 2 weeks. Nti aduro deɛ Nti still megu so a menom a menwie. Aha, nti toa so ma yɛ why? Me Toa so na days massage a aka days a one yɛde na ma wo mɛkɔ. for review no, san bra review na massage no so wobɛnya kwan a bɛyɛ wowɔ kuro wɔ nan ho na yɛmia kuro no a sɛ ɛyɛ dɛn a wobɛte yaw anaa meboa? Ewu a na abɛte yaw Yes, kɛse nti koraa. once a ɛyɛ nerve ayɛ irritated a yɛ yɛ nipa no de ne nsa nka a wobɛte yaw no kakra. Ɛnyɛ obiara nso na ɛte saa. Ebi wɔ hɔ a ne massage no ɔba koraa a ɔmpɛ sɛ ɔbɛgyae because ɔsɛ ɔkɔdu fie na ne pain no yɛ dɛn ɛsan ba. Nti mpakyɛ ɔkyerɛ Nyame yɛ adom a bɔ mmɔden na week wei yɛ mu pɛ kwan na bra ne yɛnhwɛ wo why? Afiri line no so. Nyame sɛ wafiri so. Okay. Mepakyɛw the sciatica expert gye me so 21st Clinic. 21st Clinic. Meda ase ɔdɔfoɔ, wo din, baabi akasa firi? Mpakyɛw, me kasa firi Sawa, mɛfrɛ no Maame Sɛwa. Maame Sɛwa, mpakyɛw ma yɛntie wɔ yi. Mepakyɛw, me kɛtrɛma so nyinaa yɛ kuro. Me bo hanom nso medi mɛkɔ a hɔ hyehye me ba me bo ano hɔ nyinaa. Makɔ hospital saa still na agyae. Sɛ wo ma 21st wɔn? Mpakyɛw, daabi. Okay. Waba hɔ anka wo ho atɔ dadaada. Mpakyɛw wɔ Nsawam. Nsawam. Ah, Dɔme bɛtumi aboa na Kasoa bɛtumi aboa. Mu emu deɛ ɛwɔ he na ɛbɛbɛn wo paa? Ɛna gye sɛ Dɔme. Dɔme. Wadaroma ɔkyena ɔkyena kɔ no bɔ mmɔden tu ammirika kɔ hɔ na. Manom aduro saa o. Wodum adeɛ bɛɛ dura. Ɔmo maame ɔsɛ aduro ne ade. Wokɔ Ɛna edi 21st. edi nkan so na me ti yɛ me ya. Nti mekotwa X-ray, metwa X-ray no na ɔmo se m'anim hɔnom no amaman ne ade aba m'anim. Nti ɔmo maame aduro Wokɔtwa bi no wɔ he? Mekotwa wɔ Nsawam. Mepakyɛw, me se kɔ Government 21st. Pakyɛw se? Me se kɔ yɛ hospital hɔ, 21st Clinic hɔ. Why? Yo. Bra 21st ma yɛnhwɛ wo, yɛbɛtumi atu ase ama wo ntɛm so koraa, why? Mepakyɛw Nti yo. Dɔme, wode yɛbɛwie program no a mede number no bɛto dwa na wode wo ne doctor no akasa ansa koraa na wakɔ. Ɔkyerɛ Nyamboa bɔ mmɔden a na ɛkɔ no yɛnhwɛ wo, why? Pakyɛw yo. Pakyɛw, yɛda ase paa, mam sɛ wa yɛda ase. Ne nyinaa bɛkɔ. Medɔfo the sciatica expert. Hello. Too bad. Ɔba so no w'anum wayi na mpakyɛw mɛyi wafiri so asoɔden no yɛ adɔɔso. Mepakyɛw the sciatica expert. 21st Clinic. Meda ase maa me dɔfo, wo din, baabi a akasa firi? Me mepakyɛw, mesrɛ fi 21st Clinic. Aha, ntie TV no. Wode nka wodeɛ no yɛ paa sɛ wo sa akɔ akyi. Ntie TV no, ɛne yɛ nkasa mfa phone ne mu. Wo din ne baabi a akasa firi? Pakyɛw, mesrɛ fi Ɔmanjɔ. Okay, Ɔmanjɔ. Mpakyɛw, wo din de sɛn? Pakyɛw, ɛfrɛ me Mama Dina. Ma mpakyɛw ma yɛntie wɔ a. Mepakyɛw, me yam soro no. Ɛhɔnom na ɛha me. Medidi a na me yam yɛ me ya. Ɛsate me akyɛ. Ɛsate me akyɛ paa. Etwa mu bɛyɛ bosom mfie 3 koraa. Na Nti manom aduro saa nkɔ. Wɔyam na soro hɔ na ɛyɛ a na ɛyɛ ɔyɛ ɔboa no hɔ no anaasɛ ne nyinaa mu? Mepakyɛw, meboa ano hɔ. Ayɛ te sɛ deɛ ayɛ kuro, medidi o, mendidii o, ɛhɔ fonyina me saa na ayɛ sɛ deɛ yɛahwie nsuohyeɛ agu hɔ. Acid reflux Ɛtete me no. saa. Mate. Na Yɛho ama me ti. yɛho yɛho Ama me yadeɛ no why? Yɛho Yoo. yadeɛ no nti sɛ baabi a wɔn wɔ Nkran. Mepakyɛw ae, fotuo mu ɔmo andwo. Ok, ɛyi Kasoa ne Dɔme hefa na ɛbɛn woɔ? Mepakyɛw Dɔme na ɛbɛn me. Ɔdawroma mesrɛ wo ada ɔkyena bɔ mmɔden kɔ 21st clinic hɔ ɛɛ yɛsɔre a deɛ Mepakyɛw aba no ma. bɛto dwa adeɛ ne doctors no nkasa na yɛmoa wo why yɛho yɛho wɔ sɛ Mepakyɛw ma. doc wei na ɛyɛ ulcer Bɛyɛ ulcer. ɛyɛ Mepakyɛw ulcer ma. sɛdeɛ Ɛma wo me bo ano ti na ɛma me ti paa me paa. Oh mama mama ma mama Dinah ka wakoma tɔ yam why Mate, Yɛbɛto ase mate. ama ɔkyena nti wode hwɛ program no yɛde akyira kwan no bɛto dwa wai. Mate yoo, Yɛda meda ase. ase, yɛda ase, yɛda ase. Yɛbɛkɔ mu kakra bi, yɛfa course no kakra na. Hello. Hello. The sciatica expert. Mpatsɔ mo ndiri dɛ. Gyeme so 21st clinic. 21st clinic. Odin baabi a kasa firi. Mpatsɔ mo kasa firi Abrodo nkɔ fam Antele bi. Abrodo. Mpatsɔ me me maame bi wɔ Kumasi na ɔyɛ paa dɛn na ansa wɔsɔ ɔde no kɔɔ hospital. Na ɔsɛ ne nan ne ne nkyiri dɛm no si ne sɛ na ɔtwetwe naa ma ne nan akɔ no so ayɛ duduudu. Ɛsɛ ɔde no kɔɔ hospital nso wɔsɛ biribiara nyi ne bɔgye nso ne nan na ɔsɔ dɛm ayɛ ne ya mpɔkyɔ. Ɔwɔ ebi a Ɔwɔ wɔnkyɛ me. Kumasi fa yɛn fa. Mpatsɔ wɔ Kumasi ɔwɔ ɛyi. Ɛne mi wɔ Abrodo nkɔ bɛtɛ ɔno wɔ Kumasi ɛɛ. Oh. Ɔsɛ ɔkyerɛ Nyame yɛ adom a ɔho. Mpatsɔ. Ɔmmra ehwia ehwia overseas 21st clinic hɔ. Ɔbɛ ehwia ehwia. Ah, ɔsɛ 21st clinic yɛbɛsɔre yɛ deɛ number no. Ah, wɔsɛ ɔhɛn wɔwɔ kasem kasem. Ɔsɛ wɔ kasem. Kashin. Ɛɛ. Ɛyɛ a na wabisa ne yie. Why? Wode Ɛɛ yo. ɔmmra 21st clinic wɔ ahwia yɛsɔre yɛ deɛ number no bɛto dwa na wafa na Mopɔtɔ deɛ ama yo. no frɛ. Why? Mopɔtɔ yo. Mopɔtɔ yo. Yɛda ase. Meda ase. Yo, yɛn nso yɛda ase. Yo. Medɔfo, the sciatica expert. Hello. The sciatica expert, gyeme so 21st clinic. 21st clinic. Meda ase, wo din baabi a kasa firi. Mpatsɔ wɔfrɛ me Grace, mekasa fi Accra Kanda. Yo, Accra mpatsɔ ma yɛntie o. Mpatsɔ mowɔ hɔ a meyɛ fun, meyɛ fun tumi yɛ me yaw dɛmaa na efi dɛ ebegyina m'akoko. Na m'akoko na me mfe nyinaa yɛ me yaw. Okoko, wo bo ano hɔ no wahu. Mpatsɔ ɛɛ. Okay. Ɛne wo side he wɔ yɛfunu no mu na ɛyɛ a na ɛtaa yɛ ɔya. Me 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 meyɛ fun no side ebi left na right nyinaa ɔyɛ me yaw. Okay. Okay. Enti ayi baabi awɔ no Dɔme bɛn wo anaa? Mpatsɔ se. Wobɛn Dɔme? Mpatsɔ mete Kanda. Kanda nti Dɔme ne Kasoa hefa na ɛbɛbɛn woɔ? Am dɛ Dɔme ne bɛbɛn. Adaroma, bɔ mmɔden na kɔ ne yɛnhwɛ wo yɛ yɛ clinic wɔ 21st clinic wae. Dɔk, Na wei sɛ mpatsɔ bɛtumi ayɛ dɛn? Mpatsɔ mpe ɔwɔ hemfa? Ayi Kasoa. Dɔme market. Dɔme market. Dɔme market. Dɔme market hɔ a Heavy Do building ni mu abɛ ayi Heavy Do aborosan no mu anaasɛ chop bar hɔ. Ae. Ɛhɔ na ECG kwan foforɔ no wɔ no wahu. ECG kwan no so hɔ no. Wahu hɔ no. Wode yɛbɛsɔre a ɔho yɛde yɛn aba no bɛto dwa nti wadaroma na wafrɛ na yɛakyerɛ wo hɔ no yie wae. Mpatsɔ yie. Yɛda ase papaapa yie. Nso meda ase. The sciatica expert medɔfo gye me so 21st clinic. 21st clinic. Meda ase wo din baabi a wokasa firi. Mpatsɔ mekasa fi Bawe. Bawe, mpatsɔ ma yɛntie o. Mepatsɔ me mekasa fi Bawe. Aha, mentie TV no, mete wo nka paa, yɛnkasa mfa phone mu wae. Yo, mepatsɔ na sɛ meda a me ti ne me nsa ɛne me bo ɛyɛ me ya paa. Woda nko a na ɛyɛ anaa wonya saa adeɛ no anaa? Ɛɛ, ɛwɔ mu a na ɛyɛ me saa. Doc. Tipae no deɛ sɛ ɛno yɛ condition a ɛbɛ treat next week. Nti Nyame yɛ adom a ɔbɛte a ɔbɛte tipae no deɛ ɔbɛte ne nka paa. Ne bo no, wo bo no yɛ ɛhyehye wo anaasɛ sɛn? Ɛne wo nsa no so Ɛhyehye me yɛ ɔdɛ? paa. Ɛhyehye me. Okay. Okay. Wohwɛ wohwɛ ɛɛ signs and Na symptoms me a. ba me first born so. Mhm. Me first born so wanya wanya 17 years so ɔmmɛnti da. Okay. Wo deɛ yɛde yɛ number no bɛto dwa yɛbɛsɔre a kɔ so atie dwumadie no wai? Mpakyɛ Na yi. wɔ asɛm Ne bi. ne ba ne ne ba. 17 years ɔmenstruatee da. Ah okay. But Ɛɛ no no yɛ obi wɔ hɔ a ɔmo wɔ ɔmo wɔ late menarche. Ɔmo menses first menses a ɛba no ɛkyɛ ansa na ɛba. Ebinom nso yɛ Okay. early. Okay. Nti ɔntwɛn kakra ɛbɛba. 17 deɛ ɔnya nkɔ ayi biara ɛbɛba. Okay. Mepakyɛw, the sciatica expert, gye me so 21st clinic. 21st clinic. Me dɔfo meda ase wo din baabi a kasa firi. Pacho me kasa firi Kumasi. Pakyɛw ma yɛntie o. 21st clinic. Daabi, daabi, entie TV no. Lower no na yɛnkasa mfa phone mu why? Yo mpacho. Yɛtie o. Okay. Kumasi wowɔ Kumasi fa he? Me Ɛhe anyinam? me pacho. Ah, makɔ hospital. Aha. Ah, me me bo awa tumi sisi me saa sɛ edwa me. Na mekɔ hospital no ɔmo ma me duro. Na kyerɛ sɛ hospital ɛno na doctor ne di mi. Papa Nti ɔso wɔ me he fa? Mpakyɛ ɔso wɔ he fa? No, kwada so agric. Kwada so adaroma ɔkyerɛ Nyankopɔn yɛ adom a bɔ mmɔden ɛbrɛ a ɛhwɛ overseas na ɛfa aduro no a woka no ɛbrɛ a wae ne yɛnyɛ nhwehwɛmu nhwɛ deɛ ɛha wo pɔte doc wei sɛ na ayɛ sɛ ne Nka boa no nka nka menya image of the stomach. Ah, mebo ya mebo ano no. Because wohwɛ Okay. complaints a wɔde ba no Ɛba no a. bebree naa almost all of them ɛyɛ me bo hyehye me ɛne within epigastric region a pain wɔ. Okay. Ɛyi Ransford mpakyɛ ɔmo mpɛ ɛyi stomach image Stomach no. no. Daddy mpakyɛ ɔkyerɛ Nyame yɛ adom a bra na yɛnhwɛ wo na Good. yɛntu aseɛ fa mu. Yo, yɛda Okay, ase. mate. Yo. Good. Sɛ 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 nipa bebree naa bebree naa ɔmo complain pain within ɔmo epigastric region ɛyɛ chest no. Ɔmo bo no, koko ne ɔmo ayɛ bo sɛ- ano hɔ no. Yes. Ɛhɔnom no yɛ stomach no wohwɛ a wei nka menya baako no a ɛyɛ stomach no nko a good. This is okay. This is okay. So oh, I can't Ah, move. I wopɛ can't sɛ move. Ah, wopɛ nka sɛ mepɛ nka sɛ wosɔre mekɔ. wosɔre kɔyɛ ɔho. No problem. Na nka Wo deɛ mekyerɛ. ɛda TV no so nti abusua ka Yes. ehu wɔ Sompa TV ne Trawa na akɔ Facebook na ɛkɔhwɛ Sompa TV Ghana na ɛkɔhwɛ deɛ doctor pɛ sɛ ɔkyerɛ. Doc mpakyɛ gye sɛ yɛyɛ next time na yɛde Yes. ɛyi naba. Yɛfunu no wohwɛ yɛm no a ade no a yɛtea firi w'anum aba bɛtɔ sac no a ɛda aseɛ no ɛno yɛ yɛ esophagus no. Deɛ etua soɔ no. Yes, ɛno na Okay. ɔmene dwane a ɛfam a na ɛkɔ Omene sac. mu omene Yes. mu hɔ no deɛ. Na akɔ sac no mu. Okay. Na saa sac no a ɛda aseɛ no ɛyɛ yɛfunu no ankasa yɛ stomach no. Okay. Na stomach no content a ɛwɔ hɔ ɛyɛ acid. Ɛne gastric juice a ɛwɔ hɔ nom. Ɛne nyinaa wɔ saa yɛfunu no mu. Okay. The acid ɛna ɛdɔɔso wɔ hɔ. Okay. Nti sɛ ɛkɔba sɛ wodi duane a wodi duane a anaasɛ yɛmfa sɛ kɔm wonya appetite sɛ wobɛgye duane anaasɛ duane yɛ ready a wo start sɛ ntɛsuo ba w'anum womene ntɛsuo deɛ womene na wohu saa sign no kyerɛ sɛ gastric acid no aproduce. Okay. Aproduce wie a then ama yɛfunu no yɛ ready sɛ ɛbɛ receive aduane no. Okay. Nti wodi duane na womene a ɛkɔ saa sac no a ɛda aseɛ no a ɛwɔ sɛ ne dwuma a ɛwɔ sɛ dwuma baako a ɛwɔ sɛ ɛyɛ ne sɛ ɛyam aduane no ɛma no nyɛ nsuo. Nti in the process of sɛ ɛyam nsuo no before sɛ aduane bɛtɔ sac no mu no yɛwɔ sphincter. Saa sphincter no ɛno yɛ asɛ ring bi a ɛda ano ɛno na Ayɛ sɛ ɛpermit kawa bi no. Good. Ɛno na ɛma aduane no ɛtumi kɔ sac mu. Okay. Sɛ ɛno na ama kwan a aduane ntumi nyɛ dɛn. Ntumi nkɔ yɛfunu Ɛnkɔ bɔtɔ yɛfunu no mu ankasa. Okay. Ɛkɔ wie a na saa ring no ayɛ dɛn asan atum. Ɛtum a na yɛfunu ɛyam aduane no sɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛyɛ nsuo no. Saa adwa ɛ ɛ content tumi nya kwan epie kakra bi a ɛna ma hyehyɛ no ɛba. Ɛba. Okay. Ɛna ma hyehyeɛ no, ɛna mpɛ sɛ mekyerɛ mu na bebree naa te ɔmo condition ase deɛ deɛ nti a ma saa hyehyeɛ no ba. Ɛyɛ so common in ɔmo a mowɔ stomach ulcer ɛne ɔmo a mowɔ typhoid. Wowɔ typhoid, wowɔ stomach ulcer, ɛyɛ saa, ɛyɛ common sɛ wobɛ feel anaasɛ wobɛ experience such burning sensation a ɛkɔ so ɛwɔ within o chest a yɛsɛ yɛfrɛ no gastro esophageal reflux. Nti ɛnam sɛ saa ɛyi ahomafia no a ɛba bɛtɔ, ɛba bɛsɔ sac no mu no, ne medium ɛyɛ alkaline medium. But yɛfunu ankasa no mu no yɛ acid, nti ɛkɔba sɛ acid no apue akɔ baabi a ɛyɛ alkaline medium no a, ɛyɛ den a hyehyeɛ no wobɛnya some Ɛba. kind of discomfort. Nti aduane ɛbɔ fa so, ɛbɔ fa so. Obi wɔ hɔ a ɔpɔ sleeping position wanna yie a, ɛma kwan ɛma aduane no ɛtumi bɔ fa so easily, ɛtumi tra saa ring na meka sɛ ɛnna wɔ sɛ ɛclose yɛfunu no, ɛnna wɔ sɛ ɛma ɛmake sure sɛ deɛ ɛwɔ yam no, deɛ ɛwɔ yɛfunu mu no, ɛntumi mpue ɛnkɔ soro. Deɛ ɔmene a ɛkɔ yɛfunu no, ɛno nso ama kwan ɛma ɛno nso ɛdɛn ɛkɔ yɛfunu mu. Nti sɛ ɛno no yɛ incompetent a, ɛntumi ɛnhold. Ntumi nyɛ ɛ ɛ ɛnsɔ mu yie a. Yes, ɛno na ɛma easily wotumi hu sɛ aduane no ɛbɔ fa so a, na wofeel sɛ hyehyeɛ no ɛba. Na wohwɛ division a, yɛwɔ left upper quadrant, na yɛwɔ right upper quadrant, ɛna ɛwɔ lower upper quadrant, lower quadrant and that of what, left quadrant. Nti fa yɛ Left wura mu and wanya right. duru hɔ awie no, yɛ stomach na anaasɛ yɛ abdomen na Yɛ abdomen no. yɛakyekyɛ mu ɛnan. Wohwɛ kyekyɛ mu a, yɛkyekyɛ mu four. Ɛna mɛ sɛ yɛwɔ left upper quadrant. Yɛ benkum so hɔ no, ɛsoro no. No ɛyɛ left upper quadrant. Sɛ wohwɛ organs anaa nneɛma a ɛwɔ hɔ nom a, sɛ ɔyɛ wofeel sɛ ɔyɛ funu ɛyɛ ɔya a, wobɛfeel pain wɔ o right side, o left side no, baabi a ɛyɛ ɔya no mɔ a, ɛno no ɛyɛ yɛhwehwɛ o stomach n'ankasa. That is the left upper quadrant. Yɛhwehwɛ oyɛfunu n'ankasa. Oyɛfunu ɛwɔ hɔnom, o pancreas nso so ɛwɔ hɔnom. Okay, ɔnsono no nso bi wɔ hɔ. Part of it ɛwɔ hɔ, yes. Na sɛ ɛkɔba sɛ o even o liver ketewa bi awura the left side no. Ɔbrɛboɔ no. Yes, ɔbrɛboɔ Kakraa no. bi na ɛwɔ Kakraa bi benkum awura so hɔ saa no. side hɔnom. Bɛ sɛ yɛkɔ right upper quadrant no a, nneɛma a ɛwɔ hɔ ɛyɛ o liver no ɛna o gall bladder. Onifa so hɔ no, ɛsoro no. Onifa so soro hɔnom. Efiri o ayi wo bo ano hɔ no bɛpem wafunu ma no. Ɛsoro hɔ na yɛka. Soro hɔ na onifa yɛka hɔ ho no. asɛm. Wohwɛ nneɛma a ɛwɔ hɔnom a ɛbɛtumi ama yaw, ɛbɛtumi ama haw ɛbɛba hɔnom no, ɛyɛ yɛ liver ɛne yɛ gall bladder. Nti sɛ ɛkɔba sɛ wowɔ hepatitis B, ɛkɔba sɛ wowɔ hepatitis, hepatitis in general ɛyɛ inflammation of the liver. Nti saa inflammation no ba a, yɛ either sɛ alcohol ɛna ɛkɔ so inflammation anaasɛ virus ɛna ɛkɔ so inflammation a, ɛhaw a anaa pain a wobɛte ɛbɛyɛ on the right side, then ɛtumi radiate kɔ o back. Nti with the case of hepatitis B no, sɛ ɛkɔ na wokɔ kɔnya fibrosis a na anaasɛ cirrhosis a, wotu hu sɛ hepatomegaly, ɛyɛ sɛ liver no ayɛ den, ayɛ Ayɛ large. Kɛse. Ɛyɛ kɛse a, wobɛhunu, wobɛtumi ahunu wɔ o san o yɛfunu right side, then na akɔ pie wɔ w'akyi. Obi kura mpo deɛ ne ba na afa ne bo hɔ na ba ne yam nyinaa ho ayɛ kɛseɛ. Good. Ɛno no yɛ ɛɛ ɛɛ ascites. Ɛno yɛ nsuo a ɛsɔ no gu yɛfunu ma ne yɛfunu nyinaa na ayɛ kɛseɛ. Bɛnpa kyerɛ sɛ organ n'ankasa no ɛyɛ enlarging, inflammation ba ho na ɛyɛ enlarging. Ɛyɛ kɛseɛ a. Baabi a wobɛhu ne paa ɛyɛ nipa no ne yɛfunu right side no, upper side no. Then ɛna n'akyi, wobɛhu sɛ akɔkɔ soa wɔ n'akyi kakra. Nti woyɛ scan na wobɛhu ne clear sɛ nipa no ne right side no asoa. Just physical assessment, wode w'ani ɛhwɛ kɛkɛ no, anaasɛ wode wo nsa ɛmeamea a, wobɛtumi ɛtakye ɛwei no. Then ɛba saa na ɛma biliary tract no, ɛyɛ gall bladder no, bɔnwono no, ɛtumi si ho kwan. Nti esi ho kwan a, ɛma pain, severe pain, ɛne saa chronic pain a da wei last yɛka ho asɛm no. Wotumi feel severe pain ɛwowɔ wo. Then ɛhɔ na jaundice ɛbɛ start sɛ ɛbɛba. Wobɛhu sɛ nipa no n'ani ɛyɛ yellow because bilirubin anyway na ɛwɔ hɔ no, ɛsan absorb kɔ body no mu a nka wɔ sɛ ɛtumi kɔ bɔnyo no a wɔ sɛ ɛtumi digest aduane, ɛma biribi ɛ digest oil no, ɛntumi nyɛ ho adwuma. Nti ɛma bilirubin ɛba bɛyɛ more ɛwɔ system no mu. Nti ɛyɛ more a, then wo start hu sɛ ɛɛ ɛɛ wɔne colour ɛne wo nsa colour no ɛstart yɛ den, ɛyɛ yellow. That is the aspect of yɛbrɛboɔ side no. Sɛ yɛba the lower left ɛfam hɔ no, benkum so hɔ no. Quadrant a ɛwɔ yɛfunu no aseɛ no hɔnom no, Organs a wohu yɛ large intestines no wɔ hɔ nom. Nsono akɛseɛ no. Yes, ɛna small intestines Ne no nketewa. part of it nso wɔ hɔ nom. Nti ɛkɔba sɛ saa twist no a meka no, small intestine no twist a, wo feel sharp pain. Sɛ ɛkɔba sɛ bowel irritation anaasɛ inflammation ɛkɔ so a, be it at the larger site anaasɛ small intestines a, wobɛ feel pain nso wɔ hɔ nom. Sɛ obi wɔ colon disease a, colon issue a, that is the right side, the right lower quadrant. Onifa no fam hɔ no. Yes, ɛhɔ na ɔno nso ɔbɛ feel saa colon issue no. Then appendicitis still ɛwɔ the right side. Nti wɔ appendix a, appendicitis na yɛka ho asɛm sɛ maybe wakɔdi aduane a aduane bi a mako ne aba no a ɛwɔ mu no, anaasɛ ntos aba no a ɛwɔ mu no, sɛ ɔmene na ɛkɔ yɛ mu a, ɛtumi kɔkɔda appendix, ɛtumi kɔkɔda hɔ nom, ɛda hɔ nom, ɛtumi ma infection. Nti ɛma infection a, ɛna wonya saa sharp severe pain na a meka sɛ ɛbɛtumi ayɛ emergency case a wɔ sɛ ɔmo yɛ operation na ɔmo ntwa anaasɛ ɔmo yi saa nneɛma no a ɛporɔ wɔ hɔnom no ɛfiri hɔ ansa na ho ayɛ den atɔ. Nti obi a ɔwɔ appendicitis bia no, ɔfeel pain no severe ɛwɔ the right lower quadrant. Sɛ ɛkɔba the left lower quadrant na a, wobɛhu sɛ ɛhɔ nso colon no ɛwɔ left, rather colon no ɛwɔ left. Wobɛhu sɛ left side no, colitis ɛne colon ulcerative colon, ulcerative colon. Colon ayɛ den, ɛyɛ ulcer aba yɛ den aba bɛtum. Na yɛ sɛ yɛfunu no deɛ, Doc, sɛ yɛbɔ ne nyinaa po a, yadeɛ biara a ɛbɛba abɛwie mu biara na ɛmɛwie wɔ 21st Clinic. Na yɛnhwɛ wo. Wo deɛ ne sɛ te sɛn, sɛ te sɛn no, bra na yɛnhwɛ wo. Yɛbrɛ no anya ayɛ ayɛ be, Doc. Na deɛ no yɛde bɛsi ha. Mo a mopɛ sɛ mofrɛ no a, mofrɛ si studio lines no, mon divert calls no nkɔ 0540 311 311, 0540 311 311, 0540 311 311. Yɛbɛkɔ, Doc. Nyame yɛ adom a, next week deɛ ɔwɔ de ma yɛn na yɛmfa akyire akwan no bi nto dwa na yɛnsɔre sɛsi a yɛbrɛ no anya aso. Next week yɛ topic ɛbɛyɛ migraine. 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 Nti yɛbɛte tipaeɛ hodoɔ hodoɔ a ɛwɔ hɔ a deɛ yɛbɛ discuss ho kɛseɛ ɛyɛ migraine. Yes, but to end wei no, menwie ɛka kakraa bi sɛ at the lower quadrant a na meka no, na me se colon no ɛwɔ left, the left side no, yɛ colon no ɛwɔ left side. Bebree na a wɔnya constipation, ayamtim no, yamtim no, wɔn taa feel pain no ɛwɔ the left side of ne tummy, ne stomach no aseɛ hɔnom. Benkum n'ase hɔ no. Benkum n'ase hɔ no, hɔ na colon no, large ɛwei no, colon no ɛyɛ den ɛwɔ. Nti ɔtumi ne yam eti mu a, ɔtumi feel pain no ɛwɔ saa area hɔnom. Nti yɛ advice sɛ ɛyɛ a wɔn nom nsuo na wɔn di fruit sɛ ɛbɛyɛ a ɔnya colon cancer ɛne other severe abdominal cases. Okay, Doc, yɛbɛda ase pa. Castro se wayɛ adeɛ, na Kwaku Godfred ɔsɛ ɔrehwɛ wo paa, nti menka nkyɛw sɛ ɔrehwɛ wo. Ah, wɔse senior sisters no, ɛna wo nua Dr Yusuf Salifo nso sɛ ɔkyea wo, ɔma ɔtam papa. Kwame Richie sɛ wayɛ adeɛ, ne favourite doctor no, ɔda ase. Ɛna Sheriff Agundia Be, wo nua manager Daniel nso sɛ wayɛ adeɛ. Nti yɛn nyinaa sɛ wayɛ adeɛ. Ma yɛmfa nsi. Nyame yɛ adom a, dasɛ nnɛ megye di yie sɛ yɛbɛtena ase a, migraine tipayɛ ahodoɔ ne titiri ne migraine no, yɛyɛ sɛ asono ben asono ben, me ti fa yɛ me ya sɛ ne nyinaa mu no, yɛde bɛba na yɛabɛkyerɛkyerɛ ho nsɛm ɛde akyerɛ wo. Nti no, same time, same day, ɛyɛ Sundays 6:30 na yɛatena ase ɛwɔ Sompa TV, 1 TV ne other affiliate stations. Na abusua, yɛada wɔ ase ama mo ani tie pakyɛw. 21st, yɛkyerɛ akwan no wɔ Kumase, Ahwea Overseas, Alpha Radio nkyɛn hɔ. Wode w'ani kyerɛ mu ɛwɔ Tech anaasɛ Suame roundabout, Melcrom, baabi a wɔ bia no wodeɛ wɔsɛ wɔpɛ Mampɔnten kwan no so anaa Mampɔn kwan no so, Ahwea 21st Clinic wɔ hɔ. Kumase ase, yɛsa wɔ Ɔboase, Council Quarters, Court Junction. Sunyane, yɛkyerɛ akwan no ɛwɔ Regional Hospital first gate no, baabi a ATM no esie no, ne nhwɛ anim hɔ pɛɛ. Tɛkyiman so, wobɛhu yɛn ɛwɔ ɛyɛ Tɛkyiman. Techiman wobɛhu yɛn wɔ ɛyɛ Agyenkwa FM nkyɛn hɔ a. Yɛwɔ Gɔɔso Abotan so, Success FM nkyɛn hɔ a. Berekum yɛwɔ Amango ase, Chris FM nkyɛn hɔ ɛna wo nsa ɛbɛka yɛn. Nkoranza Jane Bank na dada anim no, Children's Park, yɛbɛn hɔ. Kasoa nso no, Obom Road hɔ wo nsa bɛka yɛn. Dɔme nso yɛwɔ hɔ. Takoradi Efie Kuma nso kwan no soɔ na wo nsa ɛbɛtumi aka yɛn. Yɛwɔ Takwa Roman Stores no nkyɛn hɔ pɛɛ. Busua, woba a wobɛhu yɛn na yɛtumi asa yadeɛ. Dwabo so yɛwɔ hɔ. Yɛmmeammea no dɔɔso. Wode ane sɛ ɔfa abɛyi na wafrɛ, ɛyɛ 0540 311 311, 0540 311 311. Ɔkyena 4 p.m. dwumadie ni bɛtwa repeat ɛwɔ Sompa TV ɛne Tara TV so. Yɛkyia director, manager Daniel, afei Ransford ɛne Mampike, ɔmo mboa yɛn nyinaa, ɛkɔba Gyesi ne Prince mo. Yɛda wɔnom nyinaa ase. Yɛn nuanom a wɔwɔ Tara TV, yɛada mo ase. Abusua, yɛakra mo nyinaa. S Clinic ɛda soronko ɛwɔ herbal.